Kumuna? How you feel? Never need no water. Makuno, meeting for young Muno. Who see me, Diana, me quite give Monota. I'm not sure you know me and you know. You say I should. Right now, I'm bad. Bada Baluta, Mishuma Kusamado. And Doka. Na Santoka de Biabu. Oba hima oda ne benkum so ye ka se ma obi MPO kumasen ya wadana ye de Jimmy bi akodi na agura afam breme yo tutwe Dabi eno echi no Yakobo na omo se ya asantefo nti siremufo ne buofu e ma sisi omu didi atam so omo na ye de omo chechira asante Lila meshe busan di hia Okata tenu so nya se ntoka ne do so yo me me ko patana mira yo ka shanu hia me ko patana ntoka ne bo so okata che ye pesi emu se ne ntoka ne mu ne se be ba na e ya se bibia be si bia wo shashe na wo nwe yo ko fana shemu aba wo dwene wa ndan dwene enu wa ko fana shemu ba ho nkan ta dwene mira ma me shemu moto Ema was modo. Na mu se wo ba se mo nya ba se mu se me problem su ke kan se mo. So me nyina mo papa o. Okay, say open so. Ha. So mo. Mo ye ha no woni dinda. Wodi dinda. So ogun sama mo. Mo nti wonu fa wo ko ha no dia. Sanse hu no we na. Mema wo ho mbeko ama. Nti yu so yan ka sempa. Yati ene yonkoso. Okata che madawoma. Ele say yedi mochi ache yi pa. Mega. Chama wonu we. Ba che de ka me de mama. Saga me chena. Mpa fanta. Piao. Mega yo. Mobile. Kui wale. Uwe fanta. Mega nkaja. Okata che madawoma. Ene ye fiada. Abike ne memba fiada ya fiside. E basi na ye oba hima yi ne wi. Ubia ka de ye ne na ensem bi ko so wo menhia. Eye mo yere ba ko. Ne botom ma mu ya ko bon chami asu. E wo kunsu enim. Eno akoso. Eno nkoda nche asofo ne se adinti na abosom. Mo na mo se menhia ya mo dia na matimi atan o mensu ato. Yene mo ile no mu bie bibi nkoma waya boso no e pese eju adwenkyere de pa se e mbone so se esu beto okete We are here, we are here. Wa ubetimi ya yo bribi wo wiase amansu agusu bia kokopo hira. Ana woni. Se mo santifo no mo dwene sika. Nipa ne wo wiase no ya dwene sika ho ya nwene hira ho. Ana woni. Ya dwene mo dwene nigiri no mo nwene nhira. De wotimi yo de wo wiase manso eto goso. Okay, mimi kuro. Ya timi sunso sa obetimi sunsa ogoja ne ba yirifoma obetimi sunsa na nani ase nyina yeko na moja nyina bie fise nsuo nguso wianko na otim na se wo ya bribi na se watimi ayu ade koro na mansuo hira wo so na kire se de wo no wo nhira onim de wo ya wo nhira se busa o mu se mu kasa nigra mu jenu wo Sade wo firi mu no hono. Ansuo to ye ne yesi nsuo mpokura to ahye no. Wo di afimfie dudu sai ne benya sai ne. Ukoda mu mpa ye man se me kokopon ahira. Wo se nyine. Ewe nche hu. Wo nyini kokopon ahira. Se wo nu na awuo na wo fa ne kokohena. Na nsuo akira wo sai ampa wo hira ba an ba bi wo koye. Ento kata chenu se enye obi a de beto no ho se oyi odifo anaso ye konfo bia ne hu adia tena wi ahye nyina me ka se bi ahye tena wi ahye nyina fo wani bu akusumdan wo wi ahye akusumdan konfo wo akusumdan fo wani bu na fo wani bu kokopo na mfufo no e fu
Omuwa solida. Na unsu tone mfiroma kashi yeba. Akonfo dan do duo se na wahu cheso apa. Somebody no one some sini wo form. Awudi atuwa. Na ufia woda wono ya wosini soro. Ande wansi. Mishimi pese witie. Lecture sanya kusumfo ni nyansa chewo. Ana woni. Ana wudi anso de wansi ni nkurukuru no wamie ni kakraka. Debe wiase aye won. Mo woni so de wo. Otiese. Muna mu bu sante besha. Die besi bia fashida mama. Nenti se uko hunu obi die ne nsu to a wo de ashida no be mama na wo. Aya muti wiase awo. Mun kadi asini mo na. Mun kadi chema. Mira wote. Yan kadi asini ya no. Otiese ye u kadi chema kuperia. Die wo ye na dia. Sakumfo kula be gina wa ko ma nsuo be jatwa. Komfo no ko mo ya ni pa bunifo. Omo be je nkrofo be ye. Ane wo su se man nsuo ni nto. Ane wo bi tie pensuo. Oti nsuo ni to wo kan ya. Obi dua bo de dua ba nti dua ba ire. Wo hiya nsuo se abego so. Wo si man nsuo nto. Onu su tefuo mu so. So ti o. Mira. Eti dia wo fifa dia wuti ya wo fife obi hwehwe chel wo se we dia mempe obi hia so what is here nti dia besi bia yanka se ye enye se ye bu na bonfia ana mi bu ne fa asofo ye murse crusade ma ensuo ni flamati mi to na tinti ni hwiri na wiem konfo kom ensuo ni flamati mi ba na tinti hwiri bo bia obi ashi wo bene sofo wo so bene konfo si wo bene mu nyina atum nyina enti dia na wo so musumo dia wo ashi wo bi dia ashi pe ne bi ashi wo bi so dia ashi pe anazi me ka mre bia me ba konfo fra mu wa okay kuro no fin buru do wa she Badumasi mo me se suani na mi shame me ni mosi ikwa ya won draba na mi anka sa mi yon ku kunfo se wo ti chirin suwa sa mre no so na nya so ma pampa wo se mi dwale mu eti memo wa ti chirana enti sa dia wu ya na won ti ase ya Ka kusumnu a oye no obi pensuo obi mpe obuoti ai ensuo mu no akora wo frɛ na wumba ensuo ba ko sokko ko da wo frɛ na wumba ensuo ni mba ya wo beba me go ko di ensuo ni mu na na se pitia wo frɛ mu mma na su to na batu me dia wo baf me jolim enti sa wo se wo ba chichira o chichiri no kwa enti sa dia wo nti ase no wo so busa se adenti na konfo konkora na nsuo to kusum ne bi wo ho a wo hia nsuo no ana kusum ne bi nsuo ho mpa nsuo no enti wo no so wo chichire no wo hia nsuo me no ka sa kra wo adoba ire no di be hia wo be di agora ko wo hia nsuo no hina enti dia wonnim no enko gine ba bi ne enko dwo no enko kan di ense sha wo ka mira wote fa wo bai obo ne wo ho kakraka akusum bebre wa Ubi ya wone bo, tukuboa, weboa. Ende mi papa be kase. Ende die, umpesi ubi ya be bani kwano. Ubi ya ne ubi tia, ubi bibi mrani kwano. Asu umu nyonti bulo nuga. Sa uti buna, uti bulo no, uti juma si uti bulo no. Ote se. Ubi ya tini bulo no, tini yashi mosi tele wa. Poste Na ubi ya ubi ya nene fie. Mugula desi taun mumpo ube hama. Na da mimi ha o so ka te won se mo ho no mo hu no e fe ene ne esi nyina bomba ye ne ba ye hu ne sa enti se mo pa se han de enti se mu bie ye ne ye ba ne ye hu ne fa fe ne ya ba han because ha father so bia be wo ha pa mira agatechi ya trashi ene mi wo fe en kan se won abebu control ebe bu akọ bo to fo be bu awo bi awo pihia mwa
deɛ yɛ ne deɛ nyɛ yɛnka no sɛ ɔkatachi wobɛkae sɛ ɛno bi a yɛbɛyɛ interview obi ma wo sɛ n'adwuma ma na nka wode w'ani berɛ bɛhyɛ me so ɔka sɛ wɔkɔ asɔre a wo sɛ na me so na woyɛ adwuma no ma na yɛyi na murder nka bɛbo me murder nti aborɔkyɛfoɔ de ayɛra mempɛ sɛ mɛka wo ma ɛbɛsisi a wobɛbo me mila fa dwuma no yɛyɛ no wiase no ma meka sɛ nkyerɛ wobɛyɛ dwuma papa wobɛyɛ dwuma bɔne wobɛyɛ kɔsoa adwuma wobɛyɛ nipa papa adwuma ɛna ɛnyɛ me no kora ɔno na mebu ne meyia no ne deɛ meyia no sɛ wanyo papa sɛ ɔbu me maboa ma wode ɔno kora deɛ sɛ nyɛ hwee sika biara na ɛyɛ deɛ na ɔwɛ ɔno deɛ maboa no ɔntue me ka na wɔ sɛ ɔkɔfɛre abaasa anaa mebɔne no kroga na deɛ wɔn sɛ okay me so obi so ama me bia maanyo me yo ye bia nyɛ ye ɔno ɔbɛbu me ana sɛ ɔno ɔmɛbu me kɔhyia wɔ he de me sɛ deɛ baba no me fie wɔ gyada mu a ɛno me nda what is Jamila ewiase ne wɔ hɔ broni kwasi ne sɛ respect na sɛ mloka simple respect is na sɛ mloka visa Mila fani die ma die ni die yi dai ɛsɛm futa me ne wo ti wo sisi a ni wo bia ne bi ba wa ma madwuma matimi ayo wi ɛni wo bia na ma madwuma matimi ayɛ obi so dia ba ma yo no nenko a obi dia ba ma yo no kyena nko a saa ne hia se yɛ ka mu sɛ fisa na mo ka sɛ mo ne obo ka sɛ bi na me ti wo die papa da bia na se mo wo ka bia ne ndi me pe papa sɛ no na se mo wo ka bia yɛ simple fisa wonu wo ni wiase oba wiase so ya obo anyi ni sineme si what ya say o ka sɛ mo wo sɛ me fa to ba na so wiase ayɛ wo no Mila ubedi wo bia no achi bɛyɛ bɔne ubedi wo bia no achi bɛyɛ papa nti yɛmfa no sha what do you mean na wo fa ko mo be twere ka so we dey akɔ ho agya ɔkatachi wadaroma ɛnka ne tete no yɛse yɛtwa saa yɛde yɛ nananom a ɔmɔwɔ esirim ne di omu twa saa ɛde nti na ma yɛde mu twa saa yɛse mo ho yɛ den ade nti na mo nkwa na mo ho den uyan ki uno kusunu daseni no ho den yo ene abusum ni nyina ube santinu wiase no sanku yo kaya wa nkyere mu yo yɛse tete no yɛde yɛnuanom anase yɛ nananom a ɔmo firi sirim abosom ɛne emu nipa no ɛne twa saa de mo bedua because of say yɛse mo ho den ade nti na mo nkwa na mo ho den ọmọdé dé wo bia wo so fa unhwɛ nipa le wo wiase no guahodo nka ni no sante no ni o nya tentene ne sante tentene no ya no ayete sɛ kwadu a waka so yes for the idea sante tentene washakwadu ushawa washakwadu ya tani washakwadu ya tani na usha senti no wanka sha santi kwadu no odi washafu ya owie ya no si santi kwadu ni fusha santi no ya pruwankati ashen kati ba ko so enti na santi no omo hu adin ngomankati hu adin omo tintin so kwa kanu babu na duzo hu adin na tani no ba ku aba kumba tani no oba fa kunto ba kumba you better 20 fusha ukaba ku wakaba ko na so santi no oba wo yemi hu misro no ni yan santi no tete se what ya ya anu ndaw santi tu siremuni fu santi buwa sirem santi buwa tani to kan benso
sha yai uba nkania titia yes then baby yewa ni baby ye free ba ye ne ye nhia nwunu sha wuti nwunu wo dan kura na wo betina mu wo kuro mu wo kura na ho kira wo ho hwe what you hear santie ni baby ye ke ga kuro santie ni bia eti adi ya nwunu ni ya papa no ebe pie sante so ho de tia na ho kire nte be pie sante dini yasu papa yo eye chen bilibia papa yo no a santifuo ye mi papa no mu no e ma wodo ni hu fama no a ye papa no mu wo no edi be sha santi ne na se na santifuo no omu yenti ti anu to omu nyansa no omu nyansa bi te se wo ka kire wa se makoni ntos da o de ba tu tire mu hwehia tina ma ye papa no mu abedo enti hwade kume mu freda kununu nkonoma kunina etilenka uti kununu nkonoma on the first president who was that oh Guna ma kununu nkonoma kununa mfreno kundu yesha kundu yesha uniwa unu kundu yesha Kumasi ne freda na me say freno dias Fisa wusi no chi dua ni ube no ngena baby dua ba ko odua ba ko ku aso odua ba ko ku no dua ba ko e de sana mete ni ese ba ko wi de kuma asante fu ku tu wo de ba ha enti de hin na wo ya kuma wudi ye no ubwa masi de ni wi ye na kuma wudi ye eni ku tu ye no fa be shi sante na kuma kuruma kundu ya sha mra wo chief wana wodi sa hinia fa santifo yusu takanemes ba de twintafo ya ko busa sa mi shitire santifo yusu takanemes ba ni wo mu yoy kuma shi dai kuma sha wo be fa man kurfo eti uni de santiye ni santifo omudada ntafo so ni dada oba odi santi inu tinani mo odi tani na snato ati bona chida so ato saje ato dai odi tinani odi tani na treche o shuma se uhuru sha sawo ya me ko twano uye de ya iyo ba ko me di japadi we chao di meche na buo me na mi twasa asa na ha me di hanyina yi da umma santifo no wo di adada ten samre ten so wo jira no hwe no kuku hwe ntira wa winkun wa yiti den na no mu so di wa ki no do akọ komu ma ko din ko le no di ma no di mo no ko din ko no di ma no di mo sha ni ma tani be nya do a ma sha de suma unu be bi de din tafo na go ya David ya ndi unti ko no kun ya he kwa mi fi hono ma omude se omudo so na yo dia something that da won da se won to you so je no de was bloody meche me madiga de no fasase wai de bi so me kwa di meche uya mi do ba ma chewu sase kuma sante se bu bi nti nji waja pade na ko kun na du tira ko twa ka ya je ndi no mo dua ni nyina ya die mfa kra mo so mama ye nje ba bi atra so what ya santi be ni do santi wo do santi no owo dwere santi wo do ma obi a utimi nkan chiri ni sai santi mra na santi gina santi no odi ntopa na chichiri man oputani da ya bi santi ampotani santi twindom no ben ma santi timi yo santi anu ntina wo do no da so abeduru sabre ntafo okura nda family no mo nkuma santi anuntia no kata che ba ne se na santi be hu ntafo ba ayi da buro ni hu santi ne
ni busa e da buru ni su hunu santene obi a wo wi ase bi a wo didi kode na so ba dwo no wote e wo ba tisa bibi wo ha wo be pa ye dai akofe e kwa be no wo be pa fast wo kofe so wote se wo ko aduru wa opepa je yu ba jiu asitra ye betina fa burani ni wo ba santi be fa santi ni na ko ya nkrutu juma wankasi wo be fa 10 year o se me ku Ghana no ba ya no wankasi wo ko seremo kan tinko o kasi wo ba sante ba wo ba sante nu be pe dom nu odi chiri won se wo ti se enu odada won eti fa sante hinu mpani no ya odada won so yusu na adwiri se dia wo sante ni yusu wo bi ne ko dada 10 na kwa si nusu na bi dada sante ne so wo ti no di bi kwae so mu de tie sa kwa nu ne fa so ma burani hunu sante na tani susu hunu sante ento kata che sa time na sante nye hunu tani wo be se santani no wanu dia wo ba be pe bi ahwe o dwane di ni hu abete be himwa enti se wo be himi be himwa wo nchai na wo buo ese makao mi pe bi wo nchai na wo ya ase maka mi la wote enti sa mi ba ya mi se guru se we na mi pe na wo ma mi pe ba ako wo ma mi mienu ade achi ni mi ba na sa ma ni enu a wo do me enti wo ka jina se o se bu hu ba chiri wo nti no ene me nya dai me nko bio tina sai na de na de bia no pe no wo benya de buru su yi dai e wo ha wo be ko bio enti sa de dia me fel ma hu sa wo ba no wo do ba bi no hu ye fe okay mi su mi wo do ba no hu ye dai e yi fe ene ya sa dia se ya chichiri kusua na enti wo do ba nyi mi do ba o mu ntime se no mu nye te se busua o ye ni etan wo ba ku himfia o se ye check wo body no be ye te se wo se ana we say we see no one ni atem takiro to himfia nti ni abla na nasi ni obe onu be fe wo na fe no wa ye bela so tia sa me no free sire mo bia free wo bia free sande enzo ke te sa sa bese fo ba ndi na ntoko na santi fo akwa wi da bi hu de se onye o mu na ko sa ni nyine ma sande o santi nko akoko santu ko de sa me ki tutu ke trema ube yani eba jinto kwa cheni di ma beba edi ehunu sha ni esi ni sha dia mumba wunshe pulfu sumba mumba ya ti se leki numia e chaki ne ndoso ni esi ni apuno ya fiwe na puno ya tsa shi ni esi ni mba te sha shanti ni toilet no dina ya tete ya wo kwa waje pabla ndu ya tete ya wo bila ti yo tafu sha ti funti mi ti ya tete ya wo ka ni some more masters ni yen ni master ni abrofo no atumu pa mun ko chamo ni ye hu tan yo mu doso ndi mu doso na se ko ma se ni santi ni dia ya dia o bodama okay se ko si afalo mu didi da na ta ya santi fo na nko so mu ko bu mo ko mo de ta fo no ta ni abu wo japo so baba ko amaye ti ya yo mu papa mo yi papa mo na busa ti yesu ye di katua ni ye dai ima do be mo unsa ko anu no ni uda chi no bila mami sitali fufra nyesa ya pon matinte o kete kuma na ye di na efa titapa posami a wo ka kire yi apart from say asantefo de mu di ekun anim enye kuma senkwa na mfa nse mo kunduriye ade na ase kuma senkwa na modoso kumosha ni taifu do kurubia ne tani ne so gidi o su ompe ha jusha uni jusha o zungu afi jasi zungu gabi zungu abo na ya asante yi na tani ne jama se kura zungu mo kutwa yo pra ni ade nyina ho kracha Msheshe wia shi ni tani o ni santini ni obi wa na di o ni sha na me kama o sha wia shi papa o belo
ne bɛkyerɛ wakɔnkɔ sɛbɛ wɛ buga bae wɔsi koko de nsa boa megye ne negiri no ane ma de na ma boa da ma boa no buga mɛyɛ ne damfo bie wɔ na Uncle Bidja rough. simple ɔka human bɛrima ɔka borɔfo da bia wonya ne damfo ntoro baako a wobɛtwa ne da koro no ɛma wo ne obi damfo fa yɛ da ɛtwam ntoro baako ne wotwa ne da koro pɛsɛ no ɛma wo ne damfo fa bi twam na no ma mi ka sɛ mɛkyerɛ wobaa mi hɔ na wote damfo bi sɛ ne yiri wɔ wadi no na ɔba mi hɔ ɔto wɔ baa ni koko hɔ tawumbu na mi mambu mambu na mambu uka na mi wura foye na mi shi yede fura na mi nyama ananye samika yo mi se kwalo no aba on shandi numa uka holo da bi nka yo te kumfona mu ni na no ni suku graduate no nka ho endu ko twa halo ana minye wo hwan dia na opesha minye watro why your mother ana yisa mother why your mother kumfa diwa wani miya wo miya sumasi na ugina ho na to ya halo mekucha niyo asha ko nya no ma wanya swati ya yankan no kuranchire yiase yankan no kuranchire ya je wo hia no yamfa kuma enye yamfa kuma enye yanyo papa okatachi yese abakwase mu no mosifo omo na esikosire mu na omo na wowa esoso enukure ene tete no mosifo na esoso wowa ubio nti entokwan ko omo na edi kan santi nyina yo shi yo ment we are she giant broni wu broni bi owa America for ye dini yina wa prime dan ba 35 obi wu fu wa pa we are she yo ba bia santi fo no kwa na oye tintia ne wo de owa na suso na wonu ndroso na wo mu wodi ni ndu tani so retani no ba wodi nkuruma no sa we are yo Santini kwa wakoton kate. Waji tulamba. Tulamba. Tilapia. Wala baso. Santini tani washi mreni Sawa. And we're there after a. Usani panu nini nwa hude. okatachi se asantu for say omo mumpo odin na mo so mo de na mumpo mu nyadi Tani jeni. ai esa asantu for tisiri Tani ki ba o wetima win 24 so tantini ki na tunenes. Dia kakrao wa kanoma TV. Kumfora ba wiase. Eu de acordei. Mi fo biaso. Ye wade. Ne di won ye adwuma. Die ntina mu ye adwuma ma ko fa. Enye na ude undu tutwe mi no busha nguvo bo kwani fie ntwe mi ntia Mase. Die ntina kusumu no ye adwuma ma wo enye ye. Anu ye ba ko. Die ntina sewe awisi sewe nyara nipa awuwa mfani die mmade ne die hye na ahyem bi ebefiri wa no bia waka na so waka wi a hwinya no obi di kusumata
hwee obi di sofuta hwee na je kura kuma nyam mun ntese ya si sofu bi shanka se wo ba wo na wo ma twenya ya nhyɛ me hu nka o ye boso wo hyɛ komfo de so olu wo sha ahemfo ene ayifo no emrenhye bedwomfo no menti sa hyɛ no ase si ene niska na kyerɛ sɛ ne sika nti mbere mbuja wo hyɛ ene hiani ya nhyɛ ne hu nkɔmɔ na wo ye de ko hu ko wo ba ko abodam da na wotimi de wanya din no hyɛ ne hu nkɔmɔ nti no kyerɛ sɛ ne obi ba wo sɔre da ho no wo ba ne na wa nhunu a wo hyɛ nkɔ nyɛ yie na ene ne bo nim se enti ade no ne ɔmo kan kyerɛ konfuo hyɛ musumu ma busum no nyɛ dɛ ensam kɔ kuma na ka musumu kan kyerɛ konfuo no hyɛ mu ma busum no hyɛ nkɔ nto so hyɛ konfuo so bia ne wɔ wagye me obedi hyɛ nkɔ ahyeahye wo hu nkɔ ɛyɛ nkɔmpa mila nese konfo klo ma o fa metu jase ɛyɛ mu ahyam tina yɛ mi ya mi busa wo busa mi busa na wo mi cha wo hyɛm ba mi bɛhyɛ busa wo hyɛ eti ɛyɛ fresha wo wɔ sika dura mma ne hyɛ wo fa sika dura ne ba tu fidie so hyɛ mi de mi twam mi ntwa ɛyɛ na wo mba mi fi ha na wo mi twam mi bɛ wo tu dura wo bia ɛyɛ bra mi fi ha ne fo boy yɛ ma mi hwɛ fo bra wo bu anim ne boy yɛ nhyɛ wa bɛn ma mi hwɛ ha mi papa bi ni papa bi ba mi ba fufura sɛ wo si wo ɔhu ba we wa bɛn ome kɔle mumu anwan na bɛn eme dia na so atoro so ke de chimara ma fa na mo tete men kakra anka bawe mi di bi wura ya na ma tu wachi ni ya ka ade o kata che wo de ona wo yo memement wo na wo ye wo na wa ben ube mila ya fa konfu a wo shi wa ben uba mi fie ana uko obo nchai na uko tu konfu a ya wo bibi e fe nukwao nukwao ashe ne praye tianu a ehye praye mo no ya ditra konfo ya ditra bushon nti ya ji amu ba na konfo ka ho a de nukwao me ye no se uni senya sinema tinidi senya yen na wa muwa senya na wa senya yen na we am no she na ofa ofu ho udi shin fi se sure kusuma udi fa ho pe udi shin fi se na o shia ni ha na o tripia olu bi o so shin so shin fa o so shin so na ma na so kwa okay mira so we am men ka na bio no uko kusum akonfo no obetimi ya amini mo ko yo na konfo no uko ye maka bio no mo ya dia ani ka de bia ye bi dobe ni maka bio bia fa woni fe o ti na konfo atenya se fra o kusum no mayembra udi sine bua ye ni maka bio no udi sine ambua udi si ne bua ne chese wa ben na udi wura na utwipie dia utan kumura no ne tunwa no jam han watetar utanani wa no bankum no ya kusu gan o si soko suma ina ngoda ma na kofi seti wa mbere efenu kwa ye di tura mfo anu na ukokoro bi so ayetimi tu mana na ye konwa hia fra obusu mana bra obusu ne ba ye tina so aju yiram ni akata so ama ani ni shem ni pie
Come, and you come ni tro. Come ni dro. And then the most antina Daniasha. Usha wabi. Yesha. Ye dear say. Me dear for the Miko couldn't shall make a bow about one way. Make a child. Ye dear say. Mukwa shalom koyama view no. Shadafre kumfo tenase. Tunifa. Mikumfo. Asha. Enye dro. Shaya dear. Tete dro. Manipa ni huntora. Oje. Matias Okatachi. Mishra Mila. Anu ne hia. Maybe Mayama Okatachi Mayama. Saudi we yama me. Fra kumfo. Asha no obi nka se nsha. Na wuko sha. Haban. Haban we, eyewe, ubawe, eyewe. Mokorila kolonela nano, abaye. COVID-19. Mo. Neka washa tumukwa ni friend akumfu anya. What you take this recognize. Usufaya dewe. Wo want me biano, your best president. No of what na kokoprim. O group ni mfimfi wa. Ne wa lande o. Ka kumfo so ati. Ya say bi si Libya. Gaddafi yibi. No lande o. Wa bi ayira ba fi. Mo Gaddafi nti Libya sa komfo wa koso ni akomfo wo nyina wa hwe o mase. So, and then komfo twatro, so fu twatro. E be ye da bobra. Ye be ye jai. Ni abobra. Mila. Okatachi wasam no we ni me pese o chire mo mame. De ntina ene nkwala ya ba ye didi mpenifu atam so hwe nye dumi o madumi ye kwa so still na ye that's what you say. Mila, no be in kwana o be kaide, no be de we dey. Obeba. Hwe obi abofro no ni feeling kwala bre mu nyina no so wanyene. Obe wiye no. Obe wo na ne fa pro. Eno enye wo katwa. Obi atimi no ho sha di nkwaso sha obe wu a. Adikati na agijana. Enye wo ni bia. Enye katwa no nyai. Na susunya sha na wo uhwehwe. Uhwehwe shenka okasa kire pani no anka sisi anka na muntu no. Na susu yesu mpani no. Yesu nkwada. Mila otije. Pani ni bi so stin nkwada. Uti uhimfe no. Papa beba boni beba. Ana wegwa. Papa beba ho. Boni beba. Papa no udi ni sai. Boni no udi ni sai. Ene biti uhimfe. Je wo ni gidi no ye kama. Je hia no ye kama. Ntu kwahwe biti wodi utamwa. Wodi di. So what you hear? Neso yemu nkoda no ne wo se hunu se dia ni die se no na. Ya di man. Okay. No problem. Me kuku densa makao samfa. Dimeta. Sami makao samfa. Dimeta. No wa ka o mu fusumi ni no. Ato. Sako densa me dia me su ni tsusene. Dobro best. Usi twasene. Dobro best. Uni be wuchina. Usi be wuchina. Usi yo. Me and when we come to my home. Okay. Komfo ba, koku design ya dini town no. Ya see ni be wuchina, ni se be wuchina. You see take man ken. From about you say oh, trimako ni ya. Wasi mvia sa wasi kusuni ni no na mi gina wa wasa. Ewu na ba no be re. Ba na be kun. Say. Enti adenti na Okatachi se obi timi gina ho di aboso mu di matama abra mo konfo so akonfo se nya mo ntoka ndo mu ntimi nko e mo an se mo konfo ntoka enso still na ho eye no kwa uni ntoka akwa obi nkoma na suso kusumbi ali akoso ene kusumbi na ekosa ene santin obi akome enti wake uwo didi atam no mechude didi wabu atam ya uwo didi atam no mechude didi bra kuna atam ya what they to mi fumba
Say do one the wasn't and so do be. Odi kusumata no a waye ubone no bi a wo boa ye ubone what is it did you tell me in fact na wa twa date to Dates. Atu husa say kwamna boa me se woni traase ni wonyafo se de mo ye no fidie no so ka kire me si kwamna boa say woni traase ni se wonyafo ana wa wo wi asahire na fa sen da okun wi ana de abo ani Okay, so she'll be aware of so woni wo woni be sa contract no nti wo ka kire woni se me di wo boa ta mi se ye de be se na di se woni nti wo ye na wo funu na wo di sire na bo bisi wo kun wi akun ni o mu di akire bisi wonu se wo ka woni wa nya futofo nti mila me be kan waka nti okata chapa from Sebia o papa no mo ne unuan ma wo no mo wo bo mu a unuan ma aka bi o mo ba bi o mo ni ha bi no mo de yedi o matama nka ho hwe enye konfo bia ne kwa enye konfo bia ne wo busum kro na wo kan ya mila fi wote enye wo bia na kosum na wo wo no wo kan ho asense wasemi ni jumpa nkirede ampa wo kom jumpa nkirede nti wo se kwaso ya onu kura nka wo di onu so de tuso nko wo kon so what you say bring my bullet